Odusseus. Nhoma a edi kan. Ojontofo Musa, mesrɛ wo, boa me na menka ɔbarima onimdifo a ɔsɛe Troja kurow no pasapasa na ɛno akyi no, ɔkyenkyen mmeae pii no ho asɛm. Saa onipa yi kyenkyen nkurow pii so huu mu nipa adwene na odii ne tirim huu amane pii wɔ n'akwantu mu wɔ po so sɛ ebia wobetumi abɔ ne namfo ne nankasa ho ban afi ɛsane mu akosi sɛ wobedu wɔn man mu bio ana. Nanso, ne haw ne brɛ nyinaa akyi no, wantumi anyi ne namfo no amfi ɛsane mu. Wɔn ne bɔne nti na wɔwuwui, efisɛ wɔyɛɛ wɔn ho nkwaseafo kum owia a ɔma hann ba wiase no anantwi dii. Na saa onyame no bɔɔ wɔn dua sɛ, ɛnsɛ sɛ wɔsan kodu wɔn man mu bio. Saa ɔbarima yi ho asɛm na mesrɛ wo, onyame baa Zeus babea, sɛ boa me na menka. Mmarima a wɔkɔɔ saa asa no na wofii ɛsane mu wɔ po so no nyinaa san kɔɔ fie. Nanso Odysseus nkutoo de, onyame baa fɛfɛ Calypso ampene sɛ ɔnsan nkɔ ne fi nkɔhu ne yere a n'ani agyina no no, na mmom, ɔde ne tenaa ne botan tokuro no mu pɛe sɛ ɔware no. Na afe a wahyɛ ato hɔ sɛ ɛsɛ sɛ ɔsan kɔ ne man Itaka mu bio no dui no, ɛsane ne ɔhaw foforo san too ɔne ne namfo no bio. N'ade yɛɛ nyame a aka no nyinaa mmɔbɔ, gye Poseidon nkutoo, efisɛ na wabɔ ne tirim sɛ ɔbɛyɛ ɔkokodurufo Odysseus ade ansa na wakɔdu ne man mu bio. Ɛbae sɛ, saa bere no, na Poseidon atu kwan kɔ Ethiopia a wɔnte mmɛn nnipa a aka no nkyɛn. Saa nnipa yi mu fa te atɔe na fa nso te apuei. Ɔkɔɔ hɔ sɛ ɔkɔgye wɔn afɔrebɔde a ɛyɛ anantwi ne adwennini no, ɔtenaa hɔ gyee n'ani wɔ ponto ase. Bere no mu nso na anyame a aka no bɔɔ gua wɔ Zeus asa so wɔ Olympus. Zeus a ɔyɛɛ nyame ne nnipa nyinaa agya no fii ase kasae, efisɛ na ɔredwen onuonyamfo Odysseus a Agamemnon babarima Orestes a ne din atrɛw mmaa nyinaa no akum no ho. Saa ɔbarima no ho na ɔdwen nti, ɔkasa kyerɛɛ nyame no se, "Ao, ɛyɛ awerɛhow sɛ ade sɛ masusuw sɛ anyame no na wɔde ɔhaw nyinaa aba wɔn so. Nanso hwɛ, ɛyɛ wɔn ankasa asoɔden ne kwasea nti na ɛsane a anka ɛremma wɔn so no to wɔn." Moahu sɛnea Odysseus sii ne bo kum Atreus babarima no faa ne yere no. Saa bere no nyinaa nso na onim sɛ owu bɔne bi bɛba no so. Efisɛ yɛsomaa Hermes, onyame a okum Argus no kɔɔ ne nkyɛn kɔyii no asetiw sɛ onkum no na ɔnware ne yere no nso. Efisɛ sɛ ɔyɛ saa na sɛ Orestes nyin na ɔsan ba ne man mu bio a, ɔbɛpɛ sɛ wobekum no de atua nea ɔyɛɛ Atreus babarima no so ka. Saa na Hermes ka kyerɛɛ no. Nanso saa nyansasɛm yi antɔ Odysseus asom, enti nɛ watua ne bɔne nyinaa so ka. Eyi na onyame baa Athena a n'ani hyerɛn te sɛ ɔpɛtude no buaa no se, "Yɛn nyinaa agya, wo a woyɛ Kronos babarima, ahempɔn wɔ hempɔn, hwɛ, nea ɛbaa Odysseus so no, ɛsɛw no ara. Saa owu na ɛsɛ sɛ ɛba obiara a ɔbɛyɛ ade a ɛte saa so. Me de, me werɛ how ma onyansafo Odysseus yiye. Ne krabere nti, besi nnɛ, ɔnsan mmɛhuu ne namfoyɛ, na mmom, odi ne koma wɔ supɔw bi a po atwa ho ahyia so. Kwaeberentu wɔ saa supɔw no so, na ɛhɔ na Atlas ɔbɛyifo no babea te. Saa Atlas yi yɛ obi a onim nea ɛwɔ po mu nyinaa, na ɔde ne mmati so asase ne ɔsoro. Ne babea na ɔde ɔkraberifo a odi ne koma no ahyɛ hɔ daadaa no dɛfɛdɛfɛ no daa sɛ ebia ne werɛ befi Itaka anaa. Odysseus de, nea ne kra hwehwɛ ara ne sɛ obehu wusiw sɛ efi wo Itaka, na sɛ amma saa deɛ a, pɛ sɛ owu. Nanso wo de, wonnwen ne ho koraa. So afɔre a ɔbɔɔ wɔ Argusfo ahyɛn no ho wɔ Troja no ansɔ w'ani anaa? Dɛn nti na wukyi no saa yi? Eyi na Zeus a ɔma kusukuukuu si no buaa no sɛ, "Ao, me babea, dɛn asɛm na afi w'ano yi? So metumi ama me werɛ afi onimdifo Odysseus a ne nyansa dɔɔso sen adesɛm nyinaa de na ɔbɔ afɔre ma anyame a wɔte ɔsorosoro no sen obiara no anaa? Hwɛ,
Ɛyɛ Poseidon a otwa asase ho hyia no na ɔyɛ no saa. Ne bo afuw no, efisɛ Odysseus abɔ Cyclops Polyphemus ani. Saa Polyphemus yi di Cyclops no nyinaa so hene, na ne na ne nsu mu bosom Tosa a ɔyɛ Phocus babea a ɔne Poseidon woo no. Eyi nti na efi bere a wotuu Polyphemus aniwa no, Poseidon a ɔma asase wosow no ama Odysseus akyinkyin pii, nanso onkum no. Wie, afei de, momma yɛnka yɛn ti mmom nhwɛ sɛnea yɛbɛyɛ na wasan akɔ fie bio. Minim yiye sɛ Poseidon abufuw no to betwa, efisɛ minnye nni sɛ ne nkutoo betumi ne yɛn anyame a aka no nyinaa ko adi yɛn so nkonim saa. Eyi na onyame baa Athena a n'ani hyerɛn te sɛ ɔpɛtudi no buaa no se, yɛn agya a woyɛ Kronos babarima, ahempɔn mu ɔhempɔn, sɛ yɛ nokware sɛ nyame a wɔahyira wɔn no pɛ sɛ onyansafo Odysseus san kodu ne fi bio di a, ɛno de, momma yɛnsoma Hermes, onyame a okum Argus no, nkɔ supɔw Ogygia so nkɔka nkyerɛ onyame baa ne nyi kuhaa no sɛ ɔmma Odysseus nsan nkɔ ne kurom. Na me de, mɛkɔ Ithaca akɔhyɛ ne babarima no nkuran ama wasi ne bo abogua ahyia Achaeafo a wɔn nwi wowaree no, na wakasa atia wɔn a wɔrepɛ ne na wokunkum ne nguan ne n'anantwi a wɔnam a wɔn nan pra fam pradaprada daa no. Mɛsoma no akɔ Sparta ne Peles a nya dɔɔso wɔ hɔ no ama wakɔhwɛ sɛ ebia wɔbɛte n'agya nka anaa. Na saa kwan yi so na ɔno nso bɛfa anya anuonyam wɔ nipa anim. Ɔkaa saa wie pɛ na ɔhyɛɛ ne sika mpaboa a ɛde no tu fa po ne asase tamaa so sɛ mframa no. Na ɔfaa ne peaw a ɛte apɔw a wɔasew ano nanam no. Emu yɛ du, ɛso na ɛware nso. Na ɛno na ɔde kunkum dɔm biara a ne bu befuw wɔn no. Ɔbɔɔ hwii fii Olympus kɔɔ Ithaca kogyinaa abobow ano wɔ Odysseus fi. Ɔde ne peaw hyɛɛ ne nsam yɛɛ ne ho sɛ Mentis, Tafos hene. Ɔkɔtoo mmarima a wɔrepɛ Odysseus reaware no wɔ fie hɔ sɛ wɔreto ɔware agye wɔn ani wɔ ɔpon no anim, na wɔtete anantwi a wɔakum wɔn no bi nhoma so. Na asomfo no mu binom de nsu fra nsa gu nkuruwa mu de ma wɔn, na binom nso de sapɔw twiw apon no so, na wɔtoo apon twitwa nam pii besisi hɔ. Telemachus a ɔne anyame na ɛsɛ no na ohuu no kan, efisɛ na ɔte mmarima no mfimfini di ne koma dwen n'agya ho sɛ ebia fi baabi bɛsan aba abɛpampam saa mmarima a wɔpɛ ne yere no afi fie hɔ, na wabɔ no din pa, na n'ahode nyinaa san aba ne nsam bio anaa. Saa nsɛm yi na ɔredwen ho ansa na ohuu Athena, na ɔsɔre kɔɔ abobow no ano ntɛm, efisɛ na ɔmpɛ sɛ ɔma ɔhɔho no gyina pon no ano kyɛ. Ogyinaa n'anim soo ne nsa nifa mu gyee peaw no, na obuee n'ano kasa kyerɛɛ no se, onua, akɔ aba, ɛha de yɛbɛyɛ wo yie, enti bedidi na wowie a, woakyerɛ yɛn asɛm ko a wode fi kwan so bae. Ɔkasa wiei no, odii n'anim na Athena dii n'akyi. Na bere a woduu dan no mu no, ɔde peaw no twɛrii mpuran a ekura dan no mu biako ho wɔ baabi a wɔde peaw hyehyɛ, na ɛhɔ nso na Odysseus mpeaw pii hyɛ. Na ɔde no kɔtenaa akentengua fɛfɛ hanahana so de asesegua sii n'anim sɛ ɔmfa n'anan ngu so. Na ɔde akongua fɛfɛ bi sii ne nkyɛn sɛnea ɔrentena mmɛn mmarima a wɔpɛ ne na no, na wantuatua ɔhɔho no aso amma wanya n'aduan no adi yie. Bio nso, na ɔpɛ sɛ otumi bisa no n'agya ho asɛm. Na abaawa bi de nsu guu sika kuruwa mu de sii dwetɛ prɛte mu brɛɛ no sɛ ɔmfa nhohoro ne nsa. Na ɔtwee ɔpon a wapepa so hyɛnhyɛn sii n'anim. Na aberewa tia bi de akɔnnɔduan pii fii afiase hɔ besii n'anim. Na ɔsomfo bi twitwaa nam de guu sika nsanka ne mprɛte mu, na ɔbaako nso hyɛɛ nsa maa wɔn. Saa bere no mu ara nso na mmarima a wɔpɛ ne na no baa dan no mu, na wɔbɛtenaa nkongua so wɔ wɔn afa. Mmaawa de nsu beguu wɔn nsa so sɛ wɔmfa nhohoro, na nkoa hyɛɛ nsa wɔ nkuruwa mu maa wɔn, na ɛno akyi no, wodii nnuan a esisi wɔn anim no. Na bere a wodidii na wɔnom wiei no, wofii ase dwen asaw ne dwonto ho, efisɛ eyi na ɛma aponto ase yɛ anigye. Eyi na ɔsomafo no de abɛn fɛfɛ bi bɛhyɛɛ Phineas nsa.
Ɔno ne odwontofo a wahyɛ no sɛ ɔmmɔ nnwom ma wɔn, na ofii ase bɔɔ abɛn no. Telemachus trii ne ti bɛn Athena kasa guu n'asom sɛnea nnipa a aka no rente se, "Onua hɔho, mma wo bo mfuw nea mereka yi nti. Hwɛ, saa mmarima yi de, nea ehia wɔn ara ne nnwonto ne mmɛnhyɛn. Wonnwen biribiara ho bio efisɛ wɔanya obi aduan di no kwa a wontua hwee. Na onipa ko no de, ebia mekasa yi, ne nnompe akoa da nsu mu wɔ asasetaw bi ani, anaasɛ kwasorɔkye rebɔ wɔn wɔ po so. Ao, sɛ saa mmarima yi ani bɔ no so sɛ wasan aba Ithaka bio a, anka wɔbɛbɔ mpae sɛ wɔmma wɔn ho nyɛ hare na wontumi nguan, na wɔrempɛ sɛ wobenya sika anaasɛ ntade bio. Nanso, sɛnea mihu no no, wawu owubɔne bi, na anidaso biara nni hɔ sɛ ɔbɛsan aba bio. Daabi, onipa de sani biara rentumi nka sɛ ɔbɛba bio. Afei de, bua me nsɛm yi pɛpɛɛpɛ. Hena ne wo? Hefo ne w'awofo? Na kurow bɛn so na wufi? Dɛn hyɛn na wode bae? Na hyɛn mufo no yɛɛ dɛn na wɔde wo beduu Ithaka? Wɔyɛ hefo? Efisɛ minnye nni sɛ wonam fam na wobae. Bio nso, ka nokware kyerɛ me, sɛnea mehu sɛ woyɛ ɔhɔho wɔ ha anaasɛ woyɛ ɔmanni wɔ fie ha. Hwɛ, ahɔho pii ba yɛn fi ha, efisɛ m'agya yɛ obi a wakyinkyin mmeaemmeae pii ne nnipa ahorow asiane. Eyi na onyame baa Athena a n'ani hyerɛn te sɛ ɔpɛtudi no buaa no se, mɛka nokware turodoo akyerɛ wo. Meyɛ Mentis, onyansafo Anchilos babarima. Meyɛ Tafosfo a wɔn ani gye atabɔn no ho hene. Mprempren na misii fam fii me hyɛn mu, na me ne hyɛn mufo na ɛnam. Yɛretu kwan afa po tuntum no so akɔ pɔtɔfo man mu. Yɛrekɔ Temisa akɔhwehwɛ kɔbere, na mankasa de metɔn n'ade. Me hyɛn no gyina kurow no akyi wɔ Right Run hyɛn gyinabea a ɛbɛn Nile kwae no. Yɛyɛ w'agyanom namfo ne wɔn amannifo fi teteete. Na sɛ wopɛ sɛ wohu nokware a ɛwɔ mu di a, wobisa wo nena Leatis. Wose afei deɛ ɔma kurom ha bio, na mmom ɔte n'akura wɔ n'asase so. Na sɛ okyinkyin ne bobeturo no mu na ɔbrɛ a, aberewa bi a ɔyɛ n'afena de aduan ne nsa besi n'anim. Maba ha nnɛ, efisɛ metee sɛ w'agya resan aba ne man mu bio, nanso anyame no mpɛ sɛ odu ne fi. Hwɛ, onuonyamfo Odysseus nwuiɛ, na ɔda so te ase wɔ akyirikyiri supɔw bi a po atwa ho ahyia so. Na nnipa atirimuɔdenfo bi akyere no atena hɔ mpɛ sɛ wɔma ɔsan ba fie. Afei de, mɛhyɛ nkɔm bi a anyame no ase me sɛ menhyɛ, na ɛyɛ ade a megye di sɛ bɛba mu. Ewom, menyɛ ɔkɔmfo anaa nkonyayifo de, nanso nea mɛka no bɛba mu ampa. Minnye nni sɛ ɛbɛkyɛ ansa na wasan abedu ne man mu bio. Sɛ wogu no ntweaban mpo a, obehu ɔkwan a ɔbɛfa so aba, efisɛ ɔyɛ onimdifo kɛse. Afei, wo nso ka nokware pefee kyerɛ me. So woyɛ Odysseus babarima anaa? Hwɛ, wo tenten ne wo ti ne w'aniwa fɛfɛ no sɛ no dodo. Ansa na yɛresim aforopo akɔ Troya a Argosfo asraafo a wɔte apɔw no nyinaa de wɔn ahyɛn kɔɔ hɔ no, me ne no dii nkɔmmɔ pii. Na efi saa bere no, m'ani nhyee Odysseus ho bio, na ɔno nso nhuu me da. Eyi na onyansafo Telemachus buaa no se, onua hɔho, mɛka nokware turodoo akyerɛ wo. Me na se meyɛ Odysseus babarima, mankasa de, minnim, efisɛ onipa biara nni hɔ a onnim sɛnea wɔyɛ woo no. Ao, menyaeɛ a, anka meyɛ ɔbarima bi a onyin bɔɔ akora wɔ ne fi babarima. Nanso amma saa, na mmom, wose m'agya ne obi a n'ade yɛ mmɔbɔ sen ɔdesani biara. Asɛm a wobisae no mmuae ni. Onyame baa Athena a n'ani hyerɛn te sɛ ɔpɛtudi no buaa no se, Onyame ahyira wo ama woakɔfi ofi pa mu, efisɛ wo na ne Penelope, na woyɛ ɔbarima a wodi mu. Afei, bua m'asɛm yi nokware mu ma me. Dɛn apontow ni, na dɔm yi fi he? Dɛn asɛm na aba? So, ɛyɛ afahyɛ bi anaasɛ ayeforɔhyia? Minnye nni sɛ ɛyɛ odwira bi a obiara de n'aduan ne ne nam ba ase. Hwɛ, mmarima yi yɛ dwae, na wommuo biara, na wodidi nom wɔ fie ha te sɛ ɛyɛ wɔn de pɛ. Sɛ onipa nyansafo biara si ha na ohu nneɛma bɔne a ɛkɔ so wɔ fie ha a,
ne bube fu sɛ eyi na onyansafo Telemachus bua no sɛ onua hɔho asɛm a wabisa me no ho mmuae ni kan a m'agya wɔ ɔman yi mu no na yɛmfi yɛ ofi pa a sika ne nneɛma pii wɔ mu ɛnɛ de enyame na ma nneɛma asesa efi sɛ wɔmpɛ yɛn yiye na wama wayera efi wiase koraa a obi nnim faako a wɔwɔ nokwa sɛ ɔtɔe wɔ Troya sɛ ne mfɛfo a aka no anaasɛ ɔko no akyi na owui wɔ ne namfo anim mpo a anka me werɛ renhow ma no saa efi sɛ anka akeafo nyinaa bɛbɔ da de no ato mu na ne babarima benya anuonyam daa nyinaa nanso ehum etu abɔ no de no akɔfi baabi a obiara nti ne din bio ɔkɔ na obi nhu no bio na me de wagyaw me anigyina ahyɛ me awerɛhow pii ɛnyɛ ne nko nti na me werɛ ahow na mmom ɛnyame no de ɔhaw ne ɔbrɛ foforo abrɛ me hwɛ ahemfo a wodi nsupɔw Dioleken ne Same ne Zakynthos a kwae wɔ so no so ne wɔn a wɔwɔ Itaka a abotan dɔɔso wɔ so no nyinaa pɛ me na aware no na wɔsɛe yɛn nneɛma wɔ fie ha me na nso nka sɛ ɔmpɛ wɔn mu biara ma asɛm mfa n'asɛm nkɔ nti wogu so di yɛn nneɛma sɛe ofi yi pasapasa na ɛrenkyɛ wobɛkum ankasa nso Halisatena de awerɛhow bua no sɛ ao afei ampa na ehia sɛ anka Odusseus a ofii ha akyɛ no san ba bɛyɛ saa mmarima huhuhu yi ade sɛ anka ɔba bɛgyina ɔpon yi anim wɔ adiwo hɔ na ɔhyɛ ne dade kyɛw fa ne mpeawa bien kita ne nsam di m'ani nsɛm sɛnea ɔyɛɛ da bi a ofi Memros babarima Ilos nkyɛn wɔ Afuraba a yɛmfi bɛdidii nom nsa gyee n'ani no a anka m'ani bɛgye sɛ saa bere no Odysseus de hyɛn kɔɔ hɔ sɛ ɔkɔhwehwɛ adurubɔne bi a ɔde bɛka n'agyan ano de akunkum nipa Ilos ama no bi efi sɛ na osuro nea nyame a wɔte ase daa no bɛma aba no so nanso m'agya maa no bi efi sɛ na ɔpɛ n'asɛm yiye ao minyae a anka Odysseus de saa ahoɔden no aba ha bɛfi saa mmarima a wɔrepɛ ne yere yi mu ɛno ansa na wɔn nyinaa bɛwuwu ntɛm na wɔn aware tantan yi to betwa nanso sɛ ɔbɛsan abɔ o sɛ nso ɔrensan mma ne fi mmɛtwe wɔn aso o ne nyinaa wɔ onyame nsɛm wode misew sɛ dwen ɔkwanko a wobɛfa so apam saa mmarima yi afifie ha tie m'asɛm a merebɛka yi ɔkyena nɔpa bogwa na frɛ akeafo nipa akunini no na kasa kyerɛ wɔn nyinaa na frɛ anyame no adanse wɔn a wɔpɛ wo na no de hyɛ wɔn mu biara nkɔ nea ofi bae na sɛ wo na pɛ sɛ ɔware bio a ma ɔnsan nkɔ n'agya onimdifo no fi na n'abusuafo nto wɔ ayeforɔpon ma no na wɔnhyehyɛ akyɛde pii a ɛsɛ sɛ ɔbabea biara nya nsi hɔ mma no ansa na wakɔ aware no wankasa nso saa futupa yi na mede ma wo na megye di sɛ wobɛdi so siesie w'ahyɛn no mu nea ɛte apɔw koraa na paw nipa 20 a wɔbɛhare na tutu so kɔhwehwɛ w'agya a otuu kwan akyɛ no akyi kwan sɛ ebia wobɛte ne ho asɛm afi onipa bi hɔ anaasɛ Zeus bɛkasa akyerɛ wo na woahu nea ɛsɛ sɛ woyɛ anaa nea ɛsɛ sɛ woyɛ kan ne sɛ wokɔ Pylos kɔbisa n'ase wɔ Nesta nkyɛn na wofi hɔ a wakɔ Sparta akɔhu Menelaus a ne tinwi yɛ kɔkɔɔ no ɔne akeafo a wɔhyɛ n'ade akotaade no mu nea ɔka akyiri koraa baa fie sɛ wote sɛ w'agya da so te ase na ɔbɛsan aba fie bio de a ɛno de di wo tirim tena nneɛma bɔne ho fi baako bio na ɛba sɛ wote sɛ wawu kɔ asaman de a san bra wo man wu bio na bɛbɔ dama no na yɛ n'ayi sɛnea ɛsɛ na afei fa wo na ma aware na sɛ woyɛ saa nnwuma yi nyinaa wie a susu wɔ kwan a wobɛfa so akunkum mmarima a wɔpɛ wo na wo fi no nyinaa fa adwene to ho na hwɛ na woanyɛ nkwaseade biara efi sɛ nea wotie du yi wonsua so wonte anuonyam a onimdifo Orestes anya wɔ adesema mu efi sɛ okum Aegisthus ɔdabrabafo a odii n'agya awu no anaa wo nso damfo sɛnea woware na wosu yi mesrɛ wo ma wo kuku nyɛ duru sɛnea nkyirima bɛbɔ wo din para afei de mɛsan akɔ me namfo no nkyɛn wɔ me hyɛn no so efi sɛ wɔatwɛn me abrɛ wo nso
bɔ mmɔden yɛ nea maka akyerɛ wo no nyinaa. Telemachus onyansafo no buaa no se, wonam ɔdɔ kwan so na wakasa akyerɛ me sɛnea agya kasa kyerɛ ɔba, na me werɛ remfi nea waka no da. Mesrɛ wo, minim sɛ wopɛ ntɛm akɔtoa w'akwantu no so de, nanso twɛn kakra na guare na gye w'ani ansa na mama wo akyɛde a ɛsom bo na ɛyɛ fɛ nso na wode akɔ wo hyɛn no mu na wode abɔ me nkae sɛnea nnamfo de wɔn nnamfo akyɛde bɔ wɔn nkae pɛ. Onyame baa Atena a n'ani hyerɛn te sɛ ɔpɛtude no buaa no se, nsiw me kwan, efisɛ mepɛ ntɛm atoa m'akwantu no so. Sɛ mesan ba a, fa akyɛde ko a wabɔ wo tirim sɛ wode bɛma me no bra na memfa nkɔ me fi. Ma ɛnyɛ ade a ɛsom bo na ɛyɛ fɛ nso, efisɛ ɛbɛhyɛ wo anuonyam. Atena kaa saa pɛ, na otu kɔe sɛnea po so kɔre tu no, na ɔmaa akokoduru pirim no koma ma ɔkae n'agya senkan no koraa. Nea ohui no maa ne ho dwiriw no sɛ, na ɔkae ampa sɛ Onyame nsa wɔ mu. Enti ɔde akokoduru kɔɔ mmarima a wɔpɛ ne na no nkyɛn. Odwontofo bi a ɔte apɔw too dwom kyerɛɛ wɔn, na wɔtenaa hɔ komm tie no. Na ne dwom no fa Akeafo akwantu a Pallas Atena ma wɔde awerɛhow tu fii Troia no ho. Bere a Ikarios babea onyansafo Penelope tee dwom no wɔ ne pia mu wɔ aban no so no, osian fii antweri no so baa fam na mmaawa baanu dii n'akyi. Bere a ɔbea fɛfɛ no duu mmarima no ntam no, ogyinaa ɔfasu no nkyɛn de dukuu hanahana kataa n'anim, na abaawa baako gyinaa ne benkum so, na ɔbaako nso gyinaa ne nifa so, na ɔde nusu kasa kyerɛɛ odwontofo no se, Phemius, esiane sɛ wonim nsɛm foforo pii a wotumi de dan nipa adwene ma wodwori nti, mesrɛ wo, to dwom foforo a ɛfa nipakunini ne anyame m'ani nsɛm ho, sɛnea nnwontofo a aka no yɛ no, na ma nipa yi ntena hɔ komm nom wɔn nsa. Saa dwom yi de, mesrɛ wo, gyae to, efisɛ ɛhyɛ me kra awerɛhow daa, na hwɛ, me haw dɔɔso sen obiara de. Nokwa, m'ani agyina saa ɔbarima a ne din ahyeta wɔ Helasfo asase so ne Argos man mu nyinaa no yie, na mekae no daa. Eyi na onyansafo Telemachus ribua no se, Mena, dɛn nti na wompɛ sɛ odwontofo kunini yi gye yɛn ani sɛnea ne kra kyerɛ no sɛ ɔnyɛ? Menye ni sɛ nea ato yɛn yi nnwontofo na wɔma ɛbaa saa, na mmom nea ɛsɛ sɛ yɛde hyɛ no ne Zeus a ɔma nea ɔpɛ ba nipa adesema a wodi aburoduan so no. Odwontofo yi de, sɛ ɔto dwom a ɛfa danaafo amanehunu no ho a, ɛnsɛ sɛ yɛka n'anim. Efisɛ nipa ani gye dwom biara a ɛyɛ foforo ho sen nea wate dedaw ho. Nti pirim wo koma na di wo tirim tie no. Ɛnyɛ Odysseus nkutoɔ na owui wɔ Troia, na mmom mmarima foforo nso wu kaa ne ho. Mesrɛ wo, san kɔ wo dan mu na kɔyɛ w'adwuma. Kɔnwene wo ntama no wɔ asadua so, na ma wo mmaawa adwuma nyɛ. Mmarima de, yɛn adwuma ne kasa, na esiane sɛ midi hene wɔ fie ha nti, mɛhwɛ na maka nsɛm a ehia nyinaa. Ɔde ahodwiriw fii hɔ san kɔɔ ne pia mu, na ɔde nyansasɛm a ne babarima no kaa no too ne tirim. Na bere a ɔne ne mmaawa no duu ne pia mu wɔ aban no so no, osuu ne kunu Odysseus ara yiye kosii sɛ Atena a n'ani hyerɛn te sɛ ɔpɛtude no maa nna dɛdɛ bi faa no mfaase. Eyi na mmarima no nyinaa yɛɛ gyegyeegye wɔ asa no so, na obiara srɛe sɛ wɔmma saa ɔbea no nyɛ ne yere. Na onyansafo Telemachus fii ase kasae se, mmarima a morepɛ me na aware no, ɛhuhufo a mummu hwee. Mise mu sɛ, munnyae akasakasa no, na yɛnni, na yɛnom, na yɛnkra ani nnye. Hwɛ, eye sɛ yetie saa odwontofo a ɔte apɔw na ne nne ne anyame de sɛ yi, na ɛyɛ fɛ nso. Na sɛ ade kye a, momma yɛn nyinaa nkɔ aguabɔe hɔ nkɔtena yɛn afa, na menka m'asɛm a ɛwɔ me tirim no. Ɛne sɛ, meresi mo sɛ, mumfi me fi ha nkɔ, na monkɔtew apon wɔ baabi foforo. Munkyinkyin mo ho afi mu nni mo ankasa nuam. Nanso, sɛ mugye di sɛ eye na ɛyɛ fɛ sɛ mosɛe onipa foforo ade mu de, na mudi n'aduan kwa a obi nka mo aboatwaw de a, monkɔ so. Na me de, mɛpante afrɛ nyame a wɔte ase daa no sɛ ebia Zeus bɛtwe mo aso sɛnea ɛsɛ anaa. Ɛno ansa na akyi yi, wobekunkum
kum wɔ fie ha a obiara rentumi nyi mu mfi ɛsane mu. Ɔkasa wie no, wɔn nyinaa kekaa wɔn sisi anim maa wɔn ho dwiri wɔn sɛ Telemachus aka asɛm a ɛte sɛɛ. Na Eupates babarima Antinous buaa no se, Telemachus, megye di sɛ Nyame no ankasa na wakyerɛ wo dwae kasa ne sawere yi. Wɔmma ɛmma da sɛ Kronos babarima no bɛma wanya w'agyapade adi hene wɔ Itaka a wɔatwa ho ahyia no. Onyansafo Telemachus buaa no se, Antinous, sɛ wo bo bɛfuw nea merebɛka yi nti ana? Hwɛ, sɛ Zeus pɛ sɛ ɛba saa a, menni ho asɛm biara. Sɛ wogye di sɛ eyi ne ade a ɛyɛ yaw sen biribiara a ebetumi abɔ onipa so. Ampa, ɛnyɛ bɔne sɛ obi di hene, efisɛ saa onipa ko no dan ɔdefo, na nipa bu no yiye. Nanso, ahemfo pii wɔ Itaka a po atwa ho ahyia ha. Ebinom yɛ mpanyimfo, na ebinom yɛ mmofra, na wɔn mu baako na esiane sɛ onimdefo Odysseus awu nti, ɔsɛ sɛ odi n'ade. Mede hene wɔ me fi ne me nkoa a onimdefo Odysseus de ne peaw faa wɔn nnommum maa me no so. Na Polybus babarima Eurymachus buaa no se, Telemachus, ɛnyame no nkutoo na wɔbɛkyerɛ Achaeani ko a obedi hene wɔ Itaka a po atwa ho ahyia ha. Wade mudi no de, fa na di hene wɔ wo fi ha. Wɔmma onipa biara mma mɛfa wo nneɛma tumi so da wɔ bere a Itaka te nea ɛte yi. Hwɛ, damfo, mepɛ sɛ mebisa wo ɔhɔho no ho asɛm kakra. Ɛhe na ofi bae na asase bɛn na osi ofi so, na abusuafo ne n'agyapade wɔ he? So ɔbɛkaa w'agya ho asɛm kyerɛɛ wo sɛ ebia ɔnam kwan so reba anaasɛ nankasa bedii ne dwuma bi wɔ ha. Ofii ha ntɛm dodo na wɔanyina amma yɛanhu nea ɔyɛ. Hwɛ, n'anim yɛ nyam sɛ. Onyansafo Telemachus buaa no se, Eurymachus, m'agya de, hu sɛ ɔrensan mma bio da, enti menyɛ nkra biara a wɔde fi baabiara ba nni. Na merennye nkɔm biara a ɔkɔmfo biara a me na de no bɛba asa so ha bɛhyɛ nni da. Ɔhɔho no yɛ m'agya adamfo bi a ofi Tafos. Ose wɔfrɛ no Mentis, na n'agya ne onyansafo Ankylos, na ɔyɛ Tafosfo a wɔn ani gye atabɔn ho no hene. Saa asɛm yi na Telemachus kae, nanso na onim sɛ onipa no yɛ onyame ba a ɔte ase daa. Na mmarima no fii ase sawee too dwom a wɔn ani gyee, na wogyee wɔn ani ara kɔsi anwummere ansa na obiara kɔɔ ne fi kɔdae. Telemachus kɔdaa ne pia mu wɔ baabi a aban no kɔ soro, na wowɔ hɔ a wohu mmeae pii no. Na ɔda mpa no so nyinaa na ɔredwen ne tirim yiye. Bere a ɔrekɔ ne pia mu no, Eurycleia dii n'akyi de kanea hwɛɛ ne kwan. Saa ɔbea yi yɛ onyansafo, na n'agya ne Ops a ɔyɛ Pisenor babarima. Laertes tɔɔ no bere a ɔyɛ ababaa, na nantwie 20 na ɔde tuaa ne ti ka. Na ɔde obu ne nidi maa no sɛ ne yere pɛ, nanso wankɔ ne ho da, efisɛ na ɔmpɛ sɛ ɔhyɛ ne yere abufuw. Saa abaawa yi na ɔde kanea dii Telemachus anim kɔɔ dan no mu, na ɔne mmaawa no mu nea ɔpɛ n'asɛm yiye, efisɛ otuu no ne mmofra ase. Obuee ne pia no pon tenaa mpa no so, na oyii n'atade de hyɛɛ abaawa no nsam. Abaawa no bubuu atade no de sɛn mpa no ho wiei no, ofii dan no mu, na ɔkaa pon no too mu. Bere a ɔde nkuntu kataa ne ho daa hɔ no, odwen akwantu a Athena kyerɛɛ no sɛ ontu no ho anadwo mu no nyinaa.